What you say? Onyankopon, won carry. Onyankopon ne hwan. Hwan no onyankopon na hwan no onyame. Won carry. Sase ya te say ate yi. Na obi aba. Na o bahwe obi. Oba ya brante hwan na ahwe no se me hwe nipa. Okazo hwe nipa me no me no hwan na beje so. Obi anye so. Because you mean nipa. What you say? Specific, not just your body say. More a name is an identity. Okay. What you say? Okay. Enti say a Kenyamia, Nyamena emudi ya hen. Okay. Ana abone din. Enyame doso. Enyame doso. Okay. Na say a creator dia. Creator your doman kuma do obo so ni asase. Wow. Ono de oya ba akope. Wow. Ba ne mu chiche mienu. Wo ye ba ma san so yo ba. Okay. Enti ni panti ase. Okay. Sade ram ya meka no. Oni pe wo wi ase nyina yesai. Eye mienu pe. Anya ba ma eyo ba. Sa no doman kuma so ote. Okay. Okay. Enti say akase Satan and God, who is the creator. Lady, let me catch you say. Nyame no Bible mo no. Ono ne bonsam. Hey, asam kase na ade abai. Nyame ote Bible mo ono ne bonsam. Adenti na ubie wano akasa asem. Let me da say. Se aka bonsam a eni panti ase say bonsam enye tumi. Bonsam nye tumi. Dabi bonsam nye entity. Na de twi kasa. Okay. Enkania na abrofo ne ba ha no. Ya nananom aye ade bia na abrofo na bese no. Okay. Obi a wo say ade bia na yeso wo ye de wodi abro. Okay. What you say? Okay. Enti say abrofo ne bom no so mo ba. Ya nananom bibifo no. Omo say abronsamfo na eba no. Tie ni o. Abronsamfo na eba no. So ya ba ko a ye say bronsam ana say broni abroni na eba de. De ma yenya broni aye abroni. Okay. Tie ni o. Okay. Ana de ma yenya abrofo aye abrofo no na eba no. Okay. Abrofo no na eba no. Wow. Ene ye time no ebre na ko ebre ni nyine no na kasa sesa. Ene ebe no abrofo. Okay. Tie ni ye. Okay. Fine. Ni aka bronsam a obi e ka eniama bom na o hwiti mu no. Eye abrosam no e dai. Odie. Enti we de odi abrosam o. Akwa de odi abrosam o. Ene e ma ebenya the word bonsam. Enti bonsam enye tumi. Okay. Bonsam nye entity. Okay. Wanka ahohom no. What you say? Enti broni na friend Satan. Broni friend Satan. Na ya hwe who Satan is. Lady, mamenka asem nkyerɛ wo. Nyame ana obade ene bonsam. Hwan na ma nipa hunu nyansa? Obade ne bronsam. Yes, hwan na ma nipa hunu nyansa? Okay, papa, metimi aka se ekwan bi so no. Yes, onyankopon bade wo gade no. Da bi tie, ya ka no kore. Bonsam ane nyame. Yamfa nsa bonsam ho, ene nyame nso ho. Aya bonsam na ma nipa hunu nyansa. In ekwan be so. Maybe chirem. My good friend, Abraham bin Moshe. Asa Ghana for celebrate sa guy no. Abraham, common sense leader. Asa Ghana for a celebrate no. Because the guy is sent by the creator. Tieniye. Okay. And son a certain Jesus Urban. Near the castle will be a friend of John the Baptist. What you say? And son ya the creator ne fapin besi wono. Near the castle a certain Abraham bin Moshe. Wow. But people will hate him. Answer adie bi eba fufuro bi e nipa nte ase. Okay. And they will fight against it. Okay. But at the end of the day, people will crown that person as a true leader. What you say? Okay. And Abraham, I salute you, sir. Tiani, menya common sense leader. And as a menya common sense person. Okay. But madwene ya juma. Okay. Abraham beka nsem bi kire Ghana for. One na dia ni tia ya dai. Eba ye na youth ni nyina follow. What you say? And then most of the prophets and the pastors, they are following the common sense leader because the guy is speaking the truth. Okay. Obi say, boy no ofri bonsam and was say niema. And niema was say nyina ne say, obi ni padwenem. Enti aman na niema na nka ni pantime nwene no, ni pa sha say ye dai. Dwene ho. Okay. What you say? Okay. Ade na nka ni pantime fi ensa nye no, ni pantime ade ensa ye dai. Okay. Na nipa bebre ntime mobra and through the teachings of Abraham bin Moshe and then nipa timi asha say day e bobra. So that guy must be celebrated. Okay. What you say? Okay. Why Oduman kuma naniwa. Okay. If you dare touches that person, God will touch you. I'm telling you. Wow.
enti Abraham I salute you. Okay. Na lady ma men kan okran kyerɛw. Ɛyɛ bonsam yɛmfa nsa bonsam wɔ medical kyerɛm sɛ bonsam bi yɛ ne hɔ. Enti wo de yɛmfa nsa yɛn create bonsam as an entity. Okay. Bonsam wɔ ɛna nyame nso wɔ. Genesis chapter 3. Yaso onyankopɔn bɔ nipa de na kwa akɔtena garden of Eden. Ɛna ɔka kyerɛ onipa sɛ turo mu anua nyinaa monya dai. Munibi. Na mmom dua na simfimfi mu hwɛ yɛ ne ma nkɔ ho. Na nya sa mu bewu. Enti onipa no Adam and Eve. Yaso mu kɔtena garden mu hɔ. O ma medua no ho a kɔsi sɛ a certain animal your friend wo wo ba dua no no obɛtɛ ho. Ɛna ohun so oba no na ɔnenam turo mu hɔ. Ɛna ɔfrɛ oba no obi san sɛ enti ampara onyankopɔn ka kyerɛ sɛ sadua mu obi ani bi ɛna ɔsɛ no korɛ awurade si ani dua bi a ɔha bi a ba de simfimfim de ehwe yɛ na ya ntɔkye ne sɛ bewu ɛna bonsam ka kyerɛ no sɛ ɔboa ɛnyɛ wuo na mbɛwuo na mmom sɛ modi bi a mo ani bɛbie mo bɛwu nyansa te sɛ sɛ nyame no a na bonsam ti bi testi hwɛ ɛna ɔmo ɔba no so yɛ dai edi bie na ɔba no di yɛ no hu sɛ sadeɛ no ɛdɛ na ma ɔba no ne bie enti ɔte aduaba no bi kɔma ne kunu ne kunu so di yɛ no wɔn so ani bie no ɔmo yɛ no hu so ɔmo yɛ dai ɔmo da adagya tie ne yɛ enti bɛrima ne no ɔba no dwane kɔ hintae enti duru sɛ onyankopɔn ne nam turo mu a wɔba no bɛrima no anasɛ Adam ti onyankopɔn kɔ hintae na awurade frɛ no sɛ Adam ɛna ɔsɛ awurade mete wo nkasa wo ba no madwane makɔ hinta ɛna awurade bisa ne sɛ tie o if God is God in the Bible is the all-knowing God yɛntie comment bi wɔ ha awurade bisa Adam ne sɛ dabra dua na simfimfim a meka asɛm kɔ dabra ɔkɔ ho na sɛ nyame no kora wa Adam ne kɔ kɔ wa okay nyame woni ani wa hu wa bie ya dwum odifo line ni 0553011926 odifo sikadwa line no 0553011926 yesua dwe ade badwin ba bia ma na dwene mu ɛna ɛwɔ nsɛm a yɛ kan hu sɛ obɛka sɛ yɛ papa o sɛ nyɛ papa o yɛ bie wa dwene papa yɛ nkɔ lady the end will justify the means wow and you break it news na to okay tie ne ti nyame bisa ne sɛ enti ade na meka asɛm kɔ dabra kɔ ho ɛna ɔsɛ awurade nyame a ɛyɛ ɔba na ade bɛka me ho no ɔba no so bie na no ɔsɛ awurade nyame a ɛwɔ no a nyankopɔn muri ɔde kum ɛna ɔsɛ adenti ɛna wotie wo Adam wantie me ne na akotie ɔba ne sanse wotie o yire nti ɛne nti no madome wo tie ne o ɛna wo ɔba no so ma dai madome wo onyankopɔn ni bre pa wadome nipa mercilessly okay edu Genesis chapter 3 verse 22 no ti asɛm a nyame bɛka nyame ne bie na no a ɔka kyerɛ abɔde na ɔno sɛ onipa ba no ahunu nyansa wahunu nyansa sɛ yɛ mu baako okay na de bɛyɛ na wɔntere ne nsa ɛnte turo mu aduaba ne bi enie na wɔntere se da bi ɛnti me pam na yɛ dai afiri ha tio bonsam ne se wodi bi wani bɛbie woni nyame ne bɛyɛ baako mo nyina mo bɛyɛ pɛ ɔntimi sisiw wabie nipa dwenem ɛna nyame ne se wadome wo because of so ho no kure nti wadome wo na yɛse yɛsom nyame ade enti ne yɛkɔ asɔre se yɛbɛhu no kure no John chapter 8 verse 32 wɔse na mo bɛhu no kure no na no kure no yɛ made hye na ho na ma yɛhu no kure no nyame na ma yɛhu anasa bonsam okay nyame ɛpɛ so ɔkata nneɛma so ɛna bonsam abɛbie so de akyerɛ yi ba nyame ne se ade enti ne yɛbɛhu no kure ɛsan se yɛhu no kure nti wɔpae a ne kɔkɔ apae wadwa enti nyame ne se enipa mana hunu nyansa te se emu baako enti saa na tie de a ɛsɛ me pam ne firi ha na onyankopɔn pam wɔ nipa every garden of Eden nom na ɔde nkranta hyɛ ne nsɛm sɛ ɔnkɔdɔ asase no oyi ne firi mu so oyi no firi mu no ɔnkɔnkɔdɔ asase no na ɔnsam na nim fifira nsa no ayɛ dai wadidi nyame na pam ɛyɛ enipa no wo wi enu ɔkɔfa kerubim ɛne enkranta ejaderwa no ene odi begina turo ne kwa na no said e be yo nipa nya kwa nsa anya dai because honum na no kore ne wo enti at the moment nipa beben turo no obehu no kore no enti nyame prevent nipa say on person nipa behu no kore wow enti obi e wo si kwan so on person obehu no kore ene obi o person ohu no kore o mienu hwa na ese edi ne wow wo kanya nsasam kire ye pa wo wi e no o ka say wo wadada no wone obonsam enti enti ne ye wo kenke Ezekiel was say me somaw amuako Israel nyantere enwana nkyai wo mu yo maya so wuyefo wo de obeka bi o mu ntie nanso me pese wo yo ho boko se buburo
na ye ni tie te se aboa wowo na se wowo na nkasa no na wowo ne so ne bonsam eso no ni ni tifo Nyankopon se so pese wo bowura ba bia eso nye wo ye ni tie te se aboa wowo no so ne bonsam enti bonsam ni nyame ho ananim nyansa wow nyansa kasa bonsam ni nyame ho ananim nyansa wow enti so pese ohunu nyansa je so do ho bode ye wowo no what you say enti nyame ni bonsam ho na che nipa nyansa okay tieni yo God in the Bible according to Psalm 50 verse number 3 was say Nyankopon ebeba wori nyekom ojadi nanimu a eyedai ehia so God in the Bible anytime he appears he come like a flame of fire destroying kwa was say ade anyama na metro Bible me na metro ye tro na megina ho ye Nyankopon re ba no oja yedai edina emu hia ade me ka kire say lady God in the Bible onipa bi ado ho bebo ne bia ehia wo wo be ehia ni at the same time wo be yakwase wo nwene wadwene nya adwuma what you say wadwene ntime nya adwuma adanti na make na sa hwe Yesu ka asem bi John chapter 14 verse 2 was it trabia pi e o meja fie enti me ekonoma kwa kosiesie wa mamo na me kosiesie wi amesa yedai mesa amaba mo nchen na Yesu yi wo ba wi ase if Jesus is God we believe Jesus is God ya wi ade bi nipa Jesus de no bo one na Jesus de no bo mu nyina radical people wo mu nyina ya de boy for nko a tie ni o Jesus can say Luke chapter 16 verse number 9 wo bia wo Bible bia bie Luke chapter 16 verse 9 Jesus says so person di yi a fa ho ko botomi bia fra ne mammo no so yeso on na ye demon Jesus says so person di yi na pe heaven ni bia kwa fa ho ko bo mammo papa quotation ni biem Luke chapter 16 verse 9 Madam Troy Debbie Jesus says so person di yi a wono Jesus oni yi die fa ho bo mammo na se hia wo a wade wakoda afie no na che se Jesus na henie num so afa ho akobobo nsam a na henie no nkom wow me pa to me na me Troy Debbie it's in your own Bible mo so betimi di atoso amaye Luke chapter 16 verse 9 Jesus na ka say wo person di yi pa fa ho kobo mammo won na betimi amọ yedie mammo no a kira se ahode wow wow me na me Troy enti Jesus na mo no efie bia no wawura asake ofie me pa to sake o Bible ne se no atugini we nipa bonefo we tax collector o jeje nkrofo sika eboso what you say we jeje ni nyina awie ye no ebere Jesus hia no Luke 16:9 obi o he TV bia betima kenkan what you say Jesus beje we ye the 190 okoshia Zakeo no na Zakeo ti dua so Jesus du ha no say Zakeo yantam na si from na ofie no medai metena tiani o yantam na si from na ofie no metena Zakeo susu ye de boyeni e ho na Jesus kopa duane adi obi bia okuta Bible me ka che osem wadwem na ho the entire aya na most of the prophets wo mo ni tumi e kasa tie ye na ekuta tumi no the entire mo kasa tie no ade na ye no wono oni sa tumi ni bi etu wo yare ontimi nsa yare wo pe breakthrough wontimi mie mawo na de ne so odna no femfrem kakra na ekuta obesa age waje wie na se hia wa no apam what you say eti na wo wura so dem na wo sika ya ba ma position no kwasem wo sika share position ye betu no kwasem papa bi ba ye nchen na nipa ne ye de for pa na o se na okwa asori kase bi a mempese me ni din betu dwa wo se asori na no wokọ no na wo ye obi a no wo sika no wo boa asori no bi dwumadie bi asori ne dan yo musi ye enkunyu omutogu mu nyina aye sa sika ni na dwuma beseye awa abra na nkese se asofo no ana mpanifo a wasori mu di ni si wo ebo mpa ye ma no efe last minute ni aka che ne se sa dwumadie no omo stop no bibia wa asori ni mu a oye bi omo stop say yi ni free baby a na wote a omo yi ni free one mo enti asemi a wo kan ama mahu se papa no wo kire last minute ni ebe ya ne se obeja ya asori no abani ampa wo ja ya asori mbete ne wo kire no ena monsa so na watimi aboa sa nipa na wasan fefe lady me da se wo kan ne say ya obi ti nchen a
or say me antichrist. Me declare me say I don't come from God. Tell you, I don't come from your fucking God. We never phone me free no. Me free nyame odoman kuma do obo so ne asase. Wow. You oni me nyansa. Wow. You otimi ma medwene. You otimi ma me hunu manim no. Ono na me som no. Wow. What you say? Wow. Wo ba som nyame jimi fo no nyame kwasea. Na hia wa kosi awiye. Wow. Yare bowa. Now the yare na kowu. Wo wi ane asa betro. RIP gone too soon. Obitually. Nyame na de ma ono ana saaje. Abra nyame asiesie ayaresafo. Wasiesie nkomhyefo. Wasiesie ono otimi ye biribi ade boa nipa no. Na ya ka cho say wo yare a enko hospital na yare mpa atrafie ya de ho hiribaba nso ensa yare ya de ntam kase agiade asmeka ajanan lady tio Jesus wone Zacchaeus ekoshiai ne fie no okotena Zacchaeus no ani papa David wasa akotena branche ba akofie ne friend Mark wako ne fie no gamanfo bi ba Yesu nchen ye friend Mary Magdalene no kwasem Mary Magdalene so abo adwaman ma adwaman gene wona ma na nkrama pono nipa nyina pamono Mary ba no obetintasio obetafre Yesu na ho eno odi ntiri nyi ya dai epepaye obi je no say na Yesu pa obi awo yenim so firi nyame anaso enyankopon pa ena o ma dwamanfo abeso nan hwese Yesu wo firie Yesu bie na no say Mark me ba ofie o ma mensuo wa senso ahoro me na ho mo yeso obe dwamanfo odi ne ketere metafre me na ho odi ntiri nyi ya dai apepa hwese oyiri ye odi ama me wato oyira ne boye dai den ena odi apa me na ho Tierio, Jamanfo na kobo adwaman, e de adwaman sika ne bia bra Jesus. Ewi eche na Jesus adam for ne Mary Magdalene. So person odi afa ho bo mammo e na abedi yi. Yesu person o kire wo sa. What you say? Wan fa ho ankobo mammo no, oni nitifo. Wan na sika ne dweta ye dey, e ne dia. Lady, onso say, wo ne bonsam. E na enso say, so person hu ne nyansa tena sase so a, Jesus odo ho bo hwan, wo Eti onyankopon soma ne difo Moses no wa amana de bia o de wo na ye dai ema no say if you want to conquer this world hold this snake. If you hold this snake the whole world will bow down before you. Wo fa wo no a ewiase nyina bebu nkotodwe ewonim. Enti Moses nya wo no wo be ye so supreme eno obi akenka o say Moses wo ye difo kese oba ne so bi ma ada. Jesus said no to wan to Moses me patcho yen called the archives of Moses. Moses in the name of ye no say na Moses yase anke beka se on firi nyame ya beka se o ye bonsam no kwasem ana meboa enso Jesus say eniema Moses ye bi o ye dai o ye dem awo no tio God in the Bible he's a racist kai Malachi chapter 1 verse 3 ya won kwara mienu o ye funum Esau and Jacob onyankopon te sura wo say Esau de me doro na David o say Jacob de me doro na Esau de me tar me pacha nkura hye ya funum nkura entafo mienu nyankopon so odobaako na baako do hedai wotano look enso ono a na boss ankwafo say ono a na bo wo mu say a Christopher believe say God in the Bible on the boss on asase dia adenti na we discrimination sa so de ho kobo no se wo ye meme nipa wa wan fa ho omo no se mekum otime ka tenzu afo no se mokoto oman we ya monkum omu nyina Monse omu nyina wo wienso anu asaba ka cho se nyame yodo ne do na ne de hen nyame won panka bom say no me kotu quotation bi Matthew chapter 10 verse 34 anameboa Yesu se mamu nsusu se mede asomdwe na ba asase so na mo ye nkrante se aso be so tia nase na oba sore tia ne na abema be so tia ne papa ka tia ne papa so ye kohwini na nipa fiefo so he den ai na tamfo ti Yesu so no nye asomdwe nti na oba ye na mo oba so obetitim etu obi o papa nipam on pese nipa benya nkabom na otiti nipam sa nyame yesom no sa nyame we lady yesom no etu obi o tie me bia me de meme se menka jo sa jibidi what you say na menka jo sa dome tie me teachings no utie na efa wa de akire amfa wa go your way mama me fa tena fidie so meme dia ne yaka de o ka na ofidie na tibia haya de o wo ka bi obi ante de meme ka ne yetie what you say you are not my co-equal de meme ka ne yetie odi for la ne ya 0111926 0553 011926 you are not my co-equal wow papa yanko let me patch me that say ma me break away say obi kum obi no obi de yare to obi so
Sanya me anasa sa nipa no. We nipa papa anasa we nipa bone. Na bi se ne oye nipa bone fo. We are sure. Sa wo bekum obi. Wo wi a wo san so de yare asan to obi so ma nipa na bre. Ama na bre. Sa nipa we nipa papa anasa we nyame a we nyame papa. David. Me da se. Yanko Deuteronomy chapter 32 verse 39. We pa chow famous ubetimi de atoso amaye. Deuteronomy chapter 32 verse 39. Director. Ewurade asem ni. Wo se mo hunu se Me na mikum. Me ewurade, me na mikum. Me mankwa. Me pra. Na me sasa yare. Yo beje afri. Na yo beje afri mensam oni ho. Me na mikum. Tiani yo. Quotation no pa chow sisu bi. Deuteronomy chapter 32 verse 39. Okay. Bonsam na kum nipa na nyame na kum nipa. Yes, na wo hwe mu anyame na kum nipa. Tiani yo. Enya bonsam nyame na kum. Say if is abonsam ni be ni bibi kura mpo anyame no wansan ase a untimi nkum. Na ane ese so obi kum obi a de otimi kum. Sa nipa no okum no obi no wo ye hwan. Oye bonsam. Enti so obi nyame se ate bible no asem hunu se me awurade me na me kum. Me mankwa, me pra nipa, me sa de yare ato nipa so na me sa timi je nkwa. De obeje free me nsam eni ho a me pato sa quotation no nyame ana bonsam. Papa. Adentina so obi ko wu a. Obi wu ase abonsam na ekuno. Ade papa de ase nyankopon. Na nyankopon so sa te bible num. Wo se bonsam na ekum. Wo ye bone a no de akosha bonsam. No asa beka no 1 Thessalonians chapter 5 verse 17 and 18. Wo se ade nyina mu mo fa aseda ma hwan. Na bonsam kokum obi a na nyame to no oje fans. Fans ye nyankopon de na oje. Enti who is Satan? Wow. Wow. What can Deuteronomy chapter 39 verse number 41. Was say me awurade masem nkranta no nyam. Na me de ekum nipa was say me de bom mogem me kum ko a. Deuteronomy 32 verse number 41. Was say me kum famous fato somaye. Masem nkranta no me de me dwuma 32 42 fato somaye. God in the Bible was say masem nkranta no me de da bia me kum. Emoja nko na mehwe egu. Anyani. Deuteronomy chapter 32 verse number 41. Or say if I wet my glittering sword and my hand take hold on judgment, I will render vengeance to my enemies and will reward them that hate me. Okay, 42 no. 42 no say famous for 42 no to. Obi ankasa makotu ati. Was say masem nkranta no na me di kum. Eti one ekum nipa. Eti say, oh God in the Bible, ekum nipa. Now you are now catch him say, there is a certain Satan who baby, and you can be connected. That means you don't think. Wow. What you say? Wow, Papa. That means you don't think. One tough amaye, ye breninti, boni nyina tough amaye. Many am wa say, odoman kuma na suma me. What you say? Odoman kuma suma me. Na suma me de 2 million na bae. Wa suma me say mera meje nipa nkwa. Memra mebu nipa. Meme bie nipa ni na memie nipa so. De oyare na menye ne nkwa. Na mensa ne yare. Na memie fa hodi epon fa ma nipa. Na nipa ntimi ntrese enyiri nche ne yansoma awurade ye nyankopon. Yansoma odoma nkomanko a. Enti mensom bosom. Mensom abode bia, mensom odoma nkomanko de obo so ne asase. Ono na mensom no. Enti menua, meto mensa frɛwo. Me yadifo me ya sore, menya konfo. Sabi obi ni mo tag me obi fra me a lady obi fra me o se nana obi fra me o se nana sani o se me di nwa atwa ka ho e de na ntwi atwa ka ho de a e de say lady me kra me ba besua sa de no asam ni agya ka sa o ma me ntwa na ntwi me ntwa nyan na se nana na di mu preko pati ase me ye di for meti akonwa so meti ahini yeso fi se me nyankopɔ na di hene kane wati ase enti me yo hene enti lady dia me ka che enipa nyina ne say enipa nhyase ensua de enipa nhyase enwene enipa nhyase me yani na ho na de otimi ma nkwa na obi enipa dwene mo no won na esese edi na chi wow anya de otimi kata nipa so na lady wo kopa bibi wo nyame ho a woseje so okiro yam makom nnew ababa esese okwa akoware woseje so okoda atwamante eye fasting eye fia twontwom na wani wo nyina twontwom te se eye no ansa na be ma be sope na oba wa twontwom se be ma be ne pe nyame opa bibi wo no woseje se kom de wansa ekom ane wo a mentime nya hwe ma wo menya nkopon no de ekom bi ane wo ka wasam kire no wose ka kire me na menya ma wo wogidi nko ade a wogidi ne enwie peye emfa ma wo
won penya me wona pentokwa papa 31st 24th November no 24th November to 30th November o fana to men safre ni pa biara across the whole world baby a wo bia tumrika na dai bra beju breakthrough we ye adwuma na nya yi abra wo so sika me na nya yi bra sa sika to nsam ana hye wo ni sika to na so ate wo ma ya so denfo wo ma num cocaine wo ma num wi wo ma at the prison wo ntene ma se what you say wa wari egu be ma ne ko bobra be ma no so mpa obi o wonya ne bone bia onto ani ma hwe what the sika hwe oba bi wa wi school oba ne wi so onyo class wo yo be ma wa ba de sika hwe wonya ba bi gina ya wo se afa no wanyo oba papa entu mpa ne bi o me pa to sa problems wo nyina emra so obi yare ya onfa problem mra wo HIV me pa to tumrika ne bra me pa to ba me bia ma no akasa kire se yare ya ne ko check up na fa pepes bra ne ya hwade kasa mane nye otumi ana mde adwuma ti asem ayi na meye obi fra wa ya na opese obusa se wo ho no mo ba san na nipa no wo nhyehyɛ ye te sei me pacho Psalm 50 verse 5 wose momo obo ama ho tie for na no mame wo mo no mo na maforebo so no me nyankopon ye dai e wa pam en wose Psalm 50 verse 14 so obi e wa manem na so opese awurade bua no a ontua na bo ade ma do wo soro no what you say no wi a on friend hear them na awurade so obeti enti me ho me nton ade ya ba for the meja what you say ya for the boy 500 Ghana cedi and we here general for the boy will be here ni bobi sika ni bobi na mo ye won emergency for the boy e bia na pese wonu odoma nkoma e chate ntentem eja enam ne tumi so bie kwai eyedai e ma wontem sa nipa no wo betimi abo sa for the ni bi enu emergency enu de offer ani aka ho asema kirewo ena me san so to ntia da bi ho nante ya che wa ye niam bia anya yie eye ntiato ena meto Oba santi ato na nanfra ye be che nchi ato no mu eno de enyi o kapre ya to nchi time asusum de be ma no edu na asusum na ya ma wo a me pa to fa ye wa de na de be to so ya fa wa ntimi anya ma wo kofie asem ebie ne ho me pa to kwasi ada bia me ya asom me ye esom e wo kuma se pa ti bra beju breakthrough wo ba me 500 cities enti mu amofra bi se bisa no maka ne dwam me bo afode woni afode boni bia mpacho e ma tenase me fa yare nto so me mpa jejesem e na me ko e wantimi anya ama me hu afode bon so wantimi amebo afode wantimi ama ozo se menya bibi ma wo na sabe wan na hospital no akowura hospital ne yeso onyi card na doctor we no a wo se menya card sika na doctor atimi ahwe what bi da jese bi anji wo bi behwew enti oba bra baba afode bo aho ne bra enti program no me to me safro bia problem bia wo bia mempa Christopher nko amepe nipa bia once ahome nipa home na okuta nipa ewede de bra bi na ja be fam so aboa wo me pa cho agensra media no odi for schedule me number is 0553 011926 me pa cho opese follow me a e wo YouTube Sikadwa Nyamekasi TV Sikadwa Nyamekasi TV me pa cho hono na me wo kwa ya subscribe my ye wo subscribe wi a no like page no share na for me notification button no so wi a said you be the video bi ato a won sabeka bi na for person follow me nso a me san so TikTok eno so Sikadwa Nyamekasi official and Sikadwa Nyamekasi 1 ni nyina me pages enti wo follow me a won sabeka me pa cho me chia me manyina me ba na nakwasi agyan shraw ne ma chia me bekuma me last born na na kweska agudie aganya okese me chia me manyina ma chia otumfo suma nkwa hene ba akopɛ miwura oba me chia me dase agyan shraw bibia a chia be se hia me dase mia me di dwumadi chia me di Lady Bex ena ye besua ade otumfo Sikadwa Nyamekasi onhyira woni pa bia woje bretena ase na wo hwe yen agyan hyira wo bibiara me chia me ba na nakwasi nipa nua ba bia wo bia nso me chia ena me chia ya Selina me chia me ka akire akuya sika agudie otumfo Sikadwa Nyamekasi hyira wo nipa bia shalom peace bye bye abisi waje bre na wo hwe me dia ne Sikadwa Nyamekasi odoman kuma bo so ne asase a ya frɛ no obo ade no ne de hye konkron eneme ana odoman kuma soma me wo nkyɛn same mfa asomdwensɛm emrew asomdwensɛm a me de nam ene san odofo me ka bibia cho sa abrabo a yebo ye mo no kwawo ewiase na ho kwawo ansana